Ɔnsɛ mo a mo ba akyire mo asɛe no. Ɛfiri apɔso wɔ nyinaa so ba yi masɛe no ntumi time na Pentecost da so yɛ Pentecost. Woka no sɛ obi te hɔ a na ne bu afu. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wɔkyia me no mede ma no si. Adwamammɔ te asafo no mu a ɔho awurade nna mu o. Obi yɛ dwamanfoɔ, obi yɛ niberefoɔ, obi yɛ sabofoɔ, obi yɛ tɔkwapani. Obi yɛ korɔmfoɔ, obi yɛ weed smoker, obi yɛ gay, obi yɛ lesbianism, obi yɛ homosexual. Na sɛ wɔn ne mu adi afra a, honhom no nsi hɔ da. Ɛnyɛ nipa a wote nyame asɛm a wobu aso gum agu so na woyɛ deɛ wopɛ na mfa Nyankopɔn asɛm sɛ nipa hunu bi ɛna ɛkasa kyerɛ wo ɔde ahyɛ no nso ne sɛ ansa na awurade bɛdan n'ani sɛ ɔkɔ Niniwe wabɔ ne tiri mu pɔ ɔsoma Yona na Yona de asɛmpa akɔ Niniwefoɔ sakra a na ɔno Nyankopɔn nso ahome n'atemmu ɔde kɔ so ɔsoma ma ɔde sɛ Lot na wakɔtena Sodom sɛ Sodomfoɔ nsakra a Onyankopɔn ne tirim pɔ ɛnsesa na ɔbɛtwa gya atom saa na wɔpɛ nsuteɛ ɔma Daniel ne Mishak ne Abednego nom ɛkɔtena Babylon sɛdeɛ ɛbɛyɛ Nebukadnezar bɛtumi asakra. Sika FM. Wansakra no Nyame maa ne dane aboa mmoa yɛ mu ɔkɔtena wira mu no na n'ani baa ne ho so. Na adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ tie ni Nipadua no a ɛsi hɔ no ɛnyɛ wo dea. Sɛdeɛ wosi dan na wawotumi sɛ dan wei yɛ mea me dea me na mate sika asie. Sɛ mesi ne si na anyɛ yie ama wawotumi no nyame no ɛhɔ na ɛyɛ ne dan a wɔbɛtra mu. Ɔnka nkyerɛ nipa sɛ fa ɔde sɛ nsa gum ɛna ɔnka sɛ hɔ stɔ tramɔ ɔnka sɛ yɛ stɔ tramɔ wɔ hɔ. Ɔnkaa sɛ fa wusie ɛkɔgu daa no mu. Ɔmaa nnipa kwan saa. Adeɛ a waka ho asɛm ne sɛ yafunu ɛyɛ aduane dea. Ah. Aduane nso yɛ yafunu dea. Owie a ɔse ne mmienu nyinaa bɛhyɛn ɛbɛkɔ yɛ anem na waka no saa. Hmm. Owie a no anka sɛ nipadua ɛyɛ apɛtɛsedea. Mhm. Wode aseɛ? Ɔnka sɛ nipadua yɛ adwamammɔ dan. Ɔnkaa sɛ nipadua yɛ wii dan mm. anaa kokee dan ɛnyɛ tuutuufoɔ dan yɛntie saa nsɛm no nso nti deɛ meme nim ne sɛ ɔsɛ nipadua yɛ n'asɔ dan mm. saa na waka no Corinthians 3 verse 16 no ɔsɛ nipadua no ɛyɛ n'asɔ dan sɛ woahunu sɛ ɛyɛ nyame asɔ dan na wosɛe no a Sika FM. Ɔno nso bɛtaki ɔne authority no asɛe wo. Sɛ wo ne mu a meka kyerɛ wo. Nti anɔpa yi ɔse ama remember wo ebia na awerɛ fi na yɛ wo sɛ waa ne waa nipadua no yɛ waa wo dea. Ɔse ama remember wo. Nti botae a yɛde wo ne wo ne di nkɔmmɔ nyinaa ne sɛ efie wura se yɛmɛkae wo sɛ nipadua no ɛyɛ no ansɛe no wate aseɛ ɛfiri sɛ ɔmfa nkyɛ wo nti mo a mopɛnti ho monyae mo a mabɔ mo adwe mpɔ sɛ fie no mobɛpɛnti no foforɔ no ɔse monyae no ɔmfa nkyɛ mo mo a mo se mobɛkyɛngye ɛsobɔ monyae sɛ wate aseɛ ah. mo a mobɛkyɛngye fie no mobɛpa so no mabɔ foforɔ no ɛno nso monyae ebio wone wo kwan sɛ wode nneɛma bi a ɛmfra ɛkɔ fidua no mu mhm. nti nkɔmmɔ ne yɛbɛdi meka bi kyerɛ no apaa ne wafa gyeme sɛ amen ɔse atamu da no deɛ ɔde onipadua yɔɔyɛ second Corinthians 5 mm. 10 Ɔsi atwa se ɛkɔpie Kristo atemmu adwa nim. Na deɛ obiara nam ne nipadua so ɛyɛ ɔyɛ. Yɛnhyɛ saa de no nso. Deɛ ɔnam onipadua so yɛ ɔyɛ papa o bɔne o. Ɔbɛbu ho atɛn. Sɛ wosɛ wote wosɛ akatua pa a na ɔde ama wo. Wosɛ bɔne nso a na ɔde ama wo. Metra ase Kumasi court. High court ɛne Supreme court ɛne Secret court no sɛ ɔnyɛ kɔduru hɔ ne adi asɛm no a wo a wofata bem die ne yɛde ama wo sɛ fɔ nso yɛde bɛma wo. Saa na Nyame atemmuo no teɛ. Enti anɔpa yi, mesrɛ wo, wonya nsakra yɛ asakra w'adwen. 89.5. Nipadua no nya ɔdeɛ no wasɛe no. Gye me sɛ amen. Amen. Joe, yɛnhwɛ Bible mu na yɛnkɔ Ephesians. Ephesians 5 3 down to 7. Menhwɛ adeɛ bi wɔ hɔ. Menyɛ nsɛm bi a ɔka wɔ hɔ. Ɔse bɔne a ɛsi kwan. Deɛ ɛdi kan hyɛ no nso. Bɔne a woyɛ a ɛbɛtumi ablɔko wo ma heaven wonkɔ bi. Wobɛkɔ bonsam gyem. Mm. Ɛne agye tom saa. Kenkan. Na adwamammɔ ne fidiyɔ nyinaa anaa aniberɛ deɛ, momma wɔn mu bi. Yɛtaa ka saa quotation yi paa. Wei kɔma Kristofoɔ. Wei ɛkɔma wɔn a wɔn so wɔn kɔ asɔre. Mm. Wɔsi adwamammɔ anaasɛ fiadeyɔ. Anaa aniberɛ deɛ. Wɔka adwamammɔ a, wote aseɛ. Sɛ barima nyɛ ɔbaa ho adeɛ ɔne ne da. Dwamammɔ. Obi yɛ prostitute, ɔtɔn ne baa gye sika. Sɛ ɔte aseɛ. Yes. Barima a ɔfa ne yere akyi, ɔyɛ dwamanfoɔ waresɛefoɔ. Ɔsi adwamammɔ ɛne afiadeyɔ. Ɛmaa de bɔdeɛ no akɔdu sisi ase. Ɔbaa a ɔfa ɔbaa, barima a ɔfa ne yɔnko barima, efidiyɔ. Anaa aniberɛ deɛ. Sɛ twetwe wo ba ma secret, efidiyɔ. Fidiyɔ. Ae. Yɛn nyinaa ka deɛ ɛsɛe nipadua no ho o. Nokwasɛm. Yɛn nyinaa yɛ adeɛ a ɛsɛe nipadua. Wonim a meka kyerɛ wo. Ɔsɛ adwamammɔ anaa fidiyɔ anaa obi a ɔyɛ niberefoɔ. Wode aseɛ? Yes. Yɛ ɔtoa so. Momma wɔn mmɔ din mpo mmu sɛdeɛ ɛsɛ ahotefoɔ. Ahotefoɔ mu o, ahotefoɔ mu na ɔkaa wei. Yɛne abɛgye Yesu adi. Asɔre fie, ɔsɛ ne kwan si ɛbɔ din so obi akɔbɔ adwaman. Yes. Ɛni kwan si ɛbɔ din sɛ sɔfo bi akɔfa mpana. No. Sika F. Wode aseɛ? 89.5. Ɛni kwan koraa si ɛbɔ din sɛ elder bi twe mpana anaasɛ asɔreba bi ɛyɛ lesbian anaasɛ ɔyɛ homosexual anaasɛ ɔyɛ gay anaasɛ ɔyɛ lesbian anaasɛ ɔyɛ yɛka ne sɛ masturbation ɛma yɛ mmɔden kura sɛ asɔreba bi ɛne aboa bi da na bi wọ́n aseɛ wɔsi adwamammɔ ne fiadeyɔ anaa nibrɛ deɛ ɛma yɛ mmɔden kura wɔ asɔre fie ahotɛwfoɔ nti sɛ obi yɛ onua na ɔte saa suban no mu a yɛnkɔ Corinthians yɛyɛ deɛ ɔsɛ ɛde yɛ no na mede bi di wɔ a wamɛka sɛ sɔfo awu ataa me meme sɛ ɔkye me aka me nso mekye wɔ a mɛka ɛno deɛ Korin ɔde sɛ First Corinthians chapter 5 verse 9 5 verse 9 kan firi 1 kan firi 1 Abrabɔ bɔne a ɛda adi asafo mu. Ɛda adi wɔ asafo mu. Wɔabɛka sɛ adwamammɔ wɔ mo mu. Agorɔ. Adwamammɔ. Ade a wɔsi mi yɛ mmɔden wɔ asɔɔdan mu hɔ no. Si ɛwɔ mu. Yɛabɔ din sɛ adwamammɔ. Ɛwɔ mu. Anaa fie adeyɔ. Ɛni kwan sɛ yɛbɔ din wɔ asafo no mu. Ɛna Paul Korintofoɔ akɔyere asuturo sɛ asɛm no ɔkaeɛ no ɛni wɔ Korinto asafo mu. Adwamammɔ a ɛnni amanaman mufoɔ. John me se sɛ nka yɛ ade a Paul wɔ hɔ anka sɛsɛ n'aso bɛbu. Sɛ sɛ Methodist adwamammɔ ayɛ ma. Assemblies of God ayɛ ma. SD ayɛ ma. Yɛne ayɛ sɔre Pillar of Zion na yɛtum a yɛpirikyi no ayɛ ma. Wode aseɛ? CAC ayɛ ma. Ti asɛm no ye. CCC ayɛ ma. Dwamammɔ. Wode aseɛ? Sika FM. Ti asɛm no hia o. Adeɛ baako kora yɛ me ya yɛ me nwanwa ne sɛ sɔfoɔ tumi ka sɛ sɛ wo ne no na wɔ hɔ deɛ a ɛne ne ntena kɔsi sɛ ɔbɛyɛ ɔho adeɛ. Ɔsɛ aseɛ. Mese sɛ Paul te ase saa berɛ yi a nka n'aso bɛbu. Wakɔka saa asɛm wɔ wɔ Efeso. Sɛ bɔne asi ɛkwan, adwamammɔ ne fidiyɔ deɛ anaa niberɛ deɛ, yɛmmɔ din wɔ ahoteefoɔ mu. Sɔre aseɛ. Ɛna Korintofoɔ di mirika de report akɔma no. Mɛka sɛ adwamammɔ mu. Sɛ ɔsomafoɔ Paul, asɛm no a wokɔkaa na Efeso no, yɛate. Ne Korinto ha nso, ebi pumam. Asɛm no abɛda kwa. Wode aseɛ. Sɛ sɛ ɔde sɛ Israel kwanhwɛfofoɔ a wɔn si ɛhwɛ nyame kwan. SDA no adwamammɔ ayɛ ma. Historic ayɛ ma gyidi kɔkɔɔ ayɛ sɛ nkateɛ. Wodi asɛm no yɛ o. Adwamammɔ mesɛ wiasefoɔ no kora mmɔ dwaman sɛ Kristofoɔ. Nenam mu saa. Wadi aseɛ because adwaman dressing na yɛde kɔ asɔre sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛtrate obi. Deɛ ɔbɛyɛ n'anim tuutuu ne kura nyɛ bi. N'ani atata n'afono so n'anim n'anim dua no ɔne ɔkasa ɔkasa ne se ano adwaman kasa. Ne nanteɛ adwamammɔ nanteɛ. So ɔde aseɛ ɔnam aso ɔsa. Shake nneɛma sei. Yasɛm no ye. Ɛnɛ so obi yɛ wedding kora wɔ asɔɔ dɛm a ataadeɛ ne ne nsa esi ne bo so. Ne nufu no ɔkyɛ mmienu. Atofo ato agu. Yes, na n'akyiri nyinaa da hɔ. Na wasra hɔ na ɔgyina asɔɔ dɛm. Kyɛ sɛ beauty contest koraa sɛ sɛ Nkɔ so sɛ asɔɔdɛm. Skirt ntiantia na ɔhyɛ trasa nso a na ne tirim tokuro no na gu hɔ. Na n'ahweneɛ nyinaa o, ne ba nso fua n'anim. Ne barima bi nso adwameɛ resɛ kya. Wodi aseɛ? Trasa hyɛ no no, ɛnyɛ ade ketewa. Ɔno nso nneɛma ɛbɔ n'anim no. Ɛno ɔdene. Joe. Nti Paul te hɔ dii ɛna wɔn de hitiko saa sɛ bu akoa bi wɔn na fira amorosa nso bɛhwe hɔ no wɔn na bɛkaeɛ ɔka ka kyerɛ Saul sɛ ɔsomafoɔ Paul bɛsene kɔtie wote ase yɛfrɛ no sɛ kio asɛdeɛ ndeɛ wɔsɛ bɛsene kɔtie Korinto asafo no a wowa kɔ hɔ sɛ biribiara nkɔ soɔ no adwamammɔ aba mu dwamammɔ ɛgye ntoɔ saaseɛ ɔsɛ wɔbɛka sɛ dwamammɔ wɔ mo mu wɔbɛka na kyɛ sɛ Paul ni hɔ yɛde report no brɛ no sɛ ɔde aseɛ akɔgye sɛ mete ha yi ne areport sɛ Kenya asefoɔ bɔ dwaman Ah, saa na ɛyɛe. Okay. Dwa wate aseɛ. Wɔse wɔbɛka sɛ adwamammɔ wɔ Koronto asafo no mu. Adwamammɔ a ɛnni amanaman mufoɔ mu. Ɛna Paul de wiase wɔn a ɛnyɛ hunu Awurade twa Korontofoɔ mpoa. Sɛ wɔde aseɛ sɛ sɛ wɔn a wɔ wiase koraa no wɔn asusu adwamammɔ. Ɛnɛ sɛ sɛ yɛ Kristofoɔ o ayɛ tan ayɛ tan ayɛ tan jo ayɛ tan Kristofoɔ. Menye twe nye adoa. Wura baabi a. Na wadwen yɛ me sɛ Deeper Life yɛ Holy Church. 89.5. Sɛ sɛ wohwɛ mmaayewa no aba dressing paa a, wotumi sɛ adwamammɔ no atu nkosua. Oh. Ayɛ sɛ dwie no tete dwie. Oh. Wobɛhu sɛ ne tira no nyinaa yɛ dwie nkosua ɛbɛpae. They sɛ wuram adeɛ ɔne ɔmo wɛn sɛ saa bɔ dwaman saa pii so. Ade ketewa o, ade ketewa. Nti ɔse wabɛka sɛ adwamammɔ ɛwɔ mo mu. Ɛwɔ mo mu. Adwamammɔ a ɛnni amanaman mufoɔ mu. Amanaman mufoɔ, Paul antumi amfu obi antwa mpoa. Sɛ amanaman mufoɔ mu. Sɛ wɔn a ɛne Kristo na ɔde wɔn twa yɛn mpoa. Wọ́n aseɛ. Wɔn a ɛnim Kristo no, ɔde wɔn twa Korintofoɔ mpoa. My goodness. Ɛsɛ Baptist asɛe. Ɛnka ne yɛka sɛ obi kɔ Baptist na wohyia no a ne dressing koraa ma ɔkɔn dɔ asɔre. Yɛka sɛ wɔyɛ ɔkɔ wɔde sɛ Methodist na wohyia no a wohyɛ ne dressing ɛno koraa wɔn pirikyi wɔ nso ɔkɔn dɔ asɔre. Na ɛsɛ sɛ wohyia Pentecost ni abaa mu a ne dressing ne shoe ano ne bɛɛte kyɛ sɛ ɔhyɛ no appearance a na ɔsɛ akoa wei adwama ati ne mu ɔbɛbɔ tɔnso paa wogyaa no a ɛnso ɛyɛ adwama honhom na ɛɔprɛti no wɔ sɛ wɔbɛka sɛ adwamamɔ wɔ mo mu adwamamɔ a ɛnni amanama mu amanamanmufoɔ koraa no Paul di n'ani faa mu no adwamamɔ wode aseɛ na na meka nsɛm bi meka nsɛm bi sɛ yɛka kristo som a wode Ghana yɛma Ghanafoɔ 60 percent yɛnka sɛ kristofoɔ wɔ Ghana yɛ 60 percent wode aseɛ nkramofoɔ anya bɛɛ sɛ at least 25 percent yɛmfa ma wɔn Ghana ha wode aseɛ fine. Na yɛnte mfiri abɔnefoɔ mu. Wɔn a nkɔ asɔre no yɛnte mfiri mu. Ìbàtí wọ́n ti ase. Ɛyɛ da deɛ tumi yɛ nsa na nsa no shɔɔtoɔ. Ɛhefoɔ na ɛnom. Guinness tumi shɔɔto bi a shɔɔto gold a shɔɔto. Wọ́n ti aseɛ. Adonko tumi shɔɔto. Burukutu shɔɔto. Ɛgya pia ne alɔmɔ etumi shɔɔto. Yɛtumi kra kɔndɔm atakure taban nwɔtwe ne ɛde abɛgu ɔman no mu na sɔɔto. So ɔde aseɛ yɛmu sɛ sɛ yɛhefoɔ na ɛyɛ those call themselves ministers asɔfoɔ Adiyifoɔ, asɛmpakafoɔ, bɔne a yɛte mu no no. Nti Paul sɛ waba abɛka sɛ dwamammɔ ɛwɔ mu mu. Dwamammɔ a ɛnni amanaman mufoɔ. Ɔde amanaman mufoɔ atwa nipa mpoa. So bia ware na agya yere. Wode aseɛ? Ɛnɛ asɔfoɔ ba dwaman a yɛnsuro. Odiyifoɔ fa obi yere a wɔnsuro. Wode aseɛ? Adeɛ a bosomfoɔ koraa nyɛ. Osuro. Bosomfoɔ nyɛ o. Osuro. Ɔnyɛ. Mm, osuro. Gyeme so amen. Amen. Adeɛ a bosomfoɔ ɔnyɛ. Ɔnyɛ. Kɔsɛ ne bosom ne mpene mu ɔmfa obi yere. Sɛ wɔde aseɛ. Ɛnɛ asɔfoɔ yɛ ehu bi anim. Ah. Wɔte asɔɔdan ɛne da na metie. Ayi ahemfie royal. Royal TV. Royal TV mehwɛ kakra na ɔmo bisabisa ɛɛ eh, maame no question ne yere no question obi si ɔno ɔbaa bi na te ɔyɛ asɔre ba ɔyɛ gya ɛnyɛ n'ani wuo o. Sika FM 89.5. Wɔne ɔbaa baako na te na wasa akɔnyim ɔbaa foforɔ nti deɛ ɔne ne te no wɔnyɛ ne dɛn. That is nonsense. Mete nsafo na mesere na mesere na mehwɛ ansa wɔde bɛma no na mesere sɛ sɛ ɛnyɛ ne wo bio sɛ sɛ kristosom no yɛfa no sɛ fashion wankɔ bia yɛbɛka nti nipa no bɛkɔ wate aseɛ ɛnkane na obi yɛ kramoni a ɛntene sɛ ɔbɛkɔ akɔwe nsa na ɔbɛbɔ adwaman bɛsɛ sɛ ayɛ common yɛsi yɛni abue yɛni abue lansa na meka asɛm bi mese kane no sɛ awɔ maa nsu koko na ɔhyia karim tie ne yie kɔkɔ no sono nso ɔbɛbu nkototwa bɔ ne mu ase akyea karim wode aseɛ ɛnɛ nibua ba to the point sɛ twe a deɛ ɔde wo dua wɔbɛkoto akyea wɔ awo maa nfa ho wode aseɛ mepɛ sɛ mekyerɛ nipa sɛ no season no a yɛwɔ mu no nipadua no a ɛsɛ ɛyɛ awurade asɔɔdan no yɛnye ntom nnipa sɛe no From the ministers of God, asɔfoɔ so, asɔfoɔ mpanimfoɔ so, adiifoɔ, wɔn a wɔn sɛ wɔn yɛ adiifoɔ so, ɛnɛ wiase asɛe. Yɛ wɔn ti aseɛ. Paul na ɛka no ɔde ɔte ne baabi. Akɔkora wɔdwene ne ho kwan a ɔbɛfa so a ɔde asɛmpa no bɛnante. Na Korintofoɔ no di mirika na wɔn baa na wɔn sɛ ɔpanin. Adwamammɔ no a wokɔka ho asɛm wɔ Efeso no, ebi asi ha. Na yɛnti asɛm a ɔkae. Adwamammɔ a ɛnni amanaman mufoɔ mu mpo. Amanaman mufoɔ koraa no, ɛni wɔn mu. Sɛ obi aware n'agya yere. Ti asɛm no ye. Sɛ obi akɔware n'agya yere. Na mohoahoa mo ho. Mohoahoa mo ho. Na mo werɛ anhoa ma wɔanyi deɛ ɔyɛ saa adeɛ no amfiri. Deɛ ɔyɛ saa adeɛ no, adɛn na monya awerɛhoɔ? Na monyini mfiri mo mu. Na me deɛ menni hɔ honam fam deɛ, nanso Montie o. mewɔ honhom mu. Wɔse menni hɔ honam fam, nanso honhom mu deɛ, because of honhom a ɛte mo mu no nti no, mewɔ hɔ bi. Mabu deɛ ɔyɛɛ saa adeɛ yi Deɛ atɛn ɔyɛɛ saa adeɛ no, mabu no atɛn. te sɛ deɛ mewɔ hɔ. Na sɛ mo ne me honhom hyiam yɛ. Ɛtɔ bere bi wɔ ho, na sɛ bi a wopirikyi na woka asɛm bi a, wɔn saa ara woyɛ nyame na woabu atɛn. Ne yɛaka saa asɛm no akyerɛ wo. Te sɛ churches aba nyina Resurrection power and living bread asɛe. Sua nneɛma bɔne no. Oh. Me me nyi me me deɛ mfiri mu o. Wo mpirikyi no ɔhwɛ w'anim too antwe a deɛ ɔde wo dua. Awurade hu nipa mmɔbɔ. Ɔhwɛ w'anim saa wase wo saa asɔfo ekura me nya wa me de wobɛyɔ. Wote aseɛ? Obɛtumi ahwɛ w'anim saa ayɛ asɛm ne wura no ohu ɔsere ɔtra ne powers sɛ ɔbɛkyantew. Asɛm o. Adwamamɔ o. Yɛ adwuma. Yo, ɛnyɛ ade ketewa. Nti sɛ mehu mo mmeranteɛ yi a moatumi atra ase firi mo mmɔfra aseɛ eh, me, me respect mo o. Me respect mo. Ebi de da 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 ɔboa. Ɔde abu afa so na na mu. Gyeme sɛ amen. Amen. Asɛm paa na meka no. Nea ntie deɛ Paul ɛka wɔ Corinthians chapter ɛtoa so kan. Sɛ na me deɛ menni wɔ honam fam deɛ nanso mewɔ honhom mu. Mewɔ honhom mu. Mebu deɛ ɔyɛ saa deɛ. Deɛ wɔyɛ saa deɛ na wɔte asafo mu ɔbɔ dwamaa no. Mebu no atɛn dada. Te sɛ deɛ mewɔ hɔ. Wonti asɛm wɔ yie. Nti ntra asafo mu obi nyɛ dwamanfoɔ na nhwɛ no. Dabi o. You need to judge that person. Sɛ yɛ no kronkron adeɛ bu no atɛn. Sika FM 89.5. Wọ́n yà sẹ́, sɛ woyɛ sɔfo na ɔbɔ dwama a wɔsɛ mpanimfoɔ bu atɛn. Yɛto nsɛn. Meme kura deɛ mekyi wɔ amɛpa mo. Nto nsɛn na ɛbɛkyɛ. Wɔhwɛ a na wasa aba. Wọ́n yà sẹ́, mema ka me se, sɛ mepɛ sɛ wura mekɔbɔ dwama a, mo ɛ. Ɛnyɛ yi koraa mo ntumi tekiti church no yɛ awurade dea church no nyɛ sɔfo awura dea na me no nka medi ka bɛka no radio so ma maka sɛ obi anya me di matam medi ka bɛ disgrace me ho ansa wode aseɛ wɔsi adwamamɔ o wɔboa nua korɔ no atɛn dada sɛdeɛ mewɔ hɔ asɔre bɛba frɛ no aka kyɛn sɛ kwadwo bra deɛ sɔfo yɛ deɛ ɛnyɛ koraa. Dabi dabi sɛ ɛnyɛ ne saa. Na nipa nyinaa anim na ɔde abɛgyina no ɔgu anim ase. Na sɛ Yesu kura bɛyɛ. Wara ha nko na yɛ asɔre. Onya nkɔ ɛyɛ asɔre foforo. Ti asɛm hia o sɛ yɛnya gyagye wɔ ha ɔsoro agye atom. Woyɛ aba firi hɔ kɔ Methodist kɔ Assemblies of God atemmuo ne daa so. Deɛ wɔsɔfoɔ bebree wɔ hɔ a nyame honhom nni wɔn so bio. Ɛfiri sɛ wɔsɛe Nyankopɔn asɔredan no. Ɛdan nso wɔ hɔ yi, ɛfa bu a yɛntenam. Ɛfa bu a yɛnyɛ deɛ bɛyi. Yɛyiyi nneɛma firi mu akɔpɛ baabi gu. Yɛkora no wie a, yɛasa abɛtenam. Saa na dan teɛ. Gyeme so amen. Nti yɛwɔ nnipa no bebree asɔfoɔ, yɛwɔ adiifoɔ, yɛwɔ asɛmpakafoɔ. Awurade nti wɔn mu bio. Ɛfiri sɛ dan no ayɛ deɛ bɛn abu. Gyeme so amen. Amen. Yɛ yɛn ntoa so. Ɔsɛ sɛ me ne mo honhom hyiam yɛn Awurade Yesu Kristo din mu na Awurade Yesu Kristo tumi ka ho a Ɛka ho a. Oni kunu bɛhyɛ Satan nsa. Ɔte ɔsɛ ɔne akorɔ no bɔdi no ɔde bɛhyɛ Satan nsa kyerɛ sɛ ɔtu no asɛn. Na honam no asɛe. Na waka kyerɛ Satan sɛ do so no pempem no. Wagye honhom no nkwa Awurade da no. Pempem no. Nti ɔbɛtumi de yare ato so. Ɔbɛtumi abɔ mpa yɛ atam wɔ bɛba soɔ no. Ɛnyɛ nipa no yɛayɛ wo saa o. Yɛnyɛ to sɛ wie a wagye mfomso atom ne yɛtu ahyɛn. Wosakra o, wansakra o, Awurade bɛbu atɛn. Atemmuo gyina hɔ ma nneɛma mmienu. Sɛ yɛbu atɛn ne wakɔ bonsam gyam anaasɛ w'atemmuo ba ma wo honam dua. So ɔde aseɛ sɛ yɛbu atɛn ne wakɔ bonsam gyam ɛno na kyerɛ sɛ fakyɛ no a wosrɛ yɛ no yɛansom. Wosrɛ Nyame sɛ Awurade mepa akyɛw fa me bɔne kyɛ me na kyerɛ sɛ yɛansom. Ɛne w'atemmuo a yɛbu de ma nipadua wei ne yɛde agye ɔkra ne nkwa. Wode aseɛ ɛno na Awurade mfa wo so ɔbɛma ka abu afa so na wo nan mmienu nyina bubu ne atwitwa ne atwa nsa ko aka ho. Wowu nso wobɛtena ase wo nkwa nna nyinaa de asɔfa ne wayi papa yɛ afiri w'akwan mu sɛ obi bɛhu mmɔbɔ ne wayi afiri hɔ ne wama wo namfofoɔ nyinaa nso werɛ fiw. That is punishment. Watamu a nipadua no gyeɛ no ɔde gye ɔkra no nkwa. Na ɛno nso wɔntintim na sɛ ɔfiri adom no mu nso abɛkɔ hell. Nti na Paul sɛ mene wɔ honam fam mewɔ honhom mu na mene wɔ ne akoro no hyia Awurade tumi mu a. Na Awurade honhom ka ho. Na sɛ Awurade honhom ka ho deɛ a ɔmfa ne pɛ nyɛ. Ɔde oni koro no bɛhyɛ Satan. Ɔde oni akoro no bɔdi no bɛhyɛ Satan nsa. Na wagye asɛe na wagye honhom ne nkwa. Awurade da no. Asɛe na wagye honhom ne nkwa Awurade da no. Wate aseɛ? 89.5. Nti wotiri yɛ yie a na atamuo no aba physical. Wotiri yɛ yie a ɛne ɔman so ɔde stroke bɛkyew wofa nyinaa bɛdwodwo. Obɛtumi nso ama firi waist ɛkɔ fam nyinaa adwodwo na abɛɛma wu. Na ayere te wo nkyɛn. So ate aseɛ? Obɛɛma wu na ayere to nkyɛn ɛfiri west kɔ fam nyina nyɛ adwuma. Wo ne a wohunu wodwo nso a wohunu na adam. Wɔbɔ honam wɔde wɔtam wɔn ama honam dua no na wɔde agye wo kra nkwa. So ate aseɛ? Na ɛno na Paul sa kan no verse ayi no toa so kan 9 no. Ɔse wɔn mu Paul kɔkɔbɔ. Yɛnkenkan. Metwerɛ me krataa mu sɛ mo ne Kɔkɔbɔ no a Paul nni ɛde akra. kɔma wɔn sɛ dwamammɔ no a wɔn bɔ no, wɔn nyae no, wɔn ammu. Wɔn nsɛm a meka nyinaa Ghanafoɔ mu, asɔfoɔ mu, obi kɔ ntumi kɔkyerɛ no radio so nkwasi awia no ɔse sɛe. Ɛkɔm de no hɛ, mo mo amfrɛ mo na mma no sika nkɔdidi. Wate aseɛ? Dabi a meka biribi sɛ sɛsi yere na nipa koma di nti na Mose no a ama aware kɔ nwoma sɛ wotumi gyaa wo yere. Na sɛ nyɛ adwamammɔ nti na obi gyaa ne yere a anka sɛ ɔgyaa ne yere nom. Wotumi ama proof. Te asɛm no ye. Nkwaseasɛm nti nipa sɔ bɔne mu ntam ɛkyɛn tenenee. Wɔabɛka asɛm a ɛyɛ nokorɛ no nipa nfa. Te asɛm no ye. Na me deɛ ɛnyɛ me nwanwa o, ɛyɛ adeɛ a wɔsa ba. Ɔsomafoɔ Paul ɛkyerɛ ho nkɔm to hɔ. Ɔse bere bi bɛba a yɛrentie nkyerɛkyerɛ pa yɛ. Ɛnam sɛ nipa som yi ahini nti ɛne yɛbɛsoa nkyerɛkyerɛfoɔ atorofoɔ aboa so. Sɛdeɛ yɛakɔ no teɛ. Na yɛadane yɛn aso afiri nokorɛ no ho akɔtia anansesɛm. That is the era of these days. Ɛna aduru hɔ no. Wode aseɛ? The era of these days. Na nka nipa da sɛ ne bɛmu obi akɔ no mpumpura wusie. Nipa da sɛ ne bɛtra sɛ ɛno akakrati no adwene sɛ adeɛ sɛ nyame sɛ nyame sɛ. Nanso wagye me nti na ɔnam nkura ase pɛ pumpura wusie kwasia pumpura wusie yanom. Wọ́n aseɛ na ɔno anu no ɔne ne yere ne ne ma wɔn nom bi wɔn nom bi wɔ tv no so kyerɛ mo. Ah, nipa gye mi o ne aka kyerɛ sɛ opiato a wahyɛ fabra. One basket wɔne yɛn hye no ɛnyɛ akwankyerɛ ma wo na wo nso wagyi mi nti opie to dada ɔbaa o na wasesa de kɔ obi azia ka ho kuru bɔ sɛ short ka ho ne yɛahye no ɛsɛ sɛ mo nyinaa mote hɔ a monim nneɛma a ɛnam mframa mu meme se menka bi sɛ meme sɛ aseɛ sɛ meka no mo se meboa sesei nyame adom makama no atum yɛmfa ne sɛ na menni evidence wote aseɛ deɛ ɛkɔ no obia obia afei mo nyɛ agye so wote aseɛ ee mo nyɛ agye baabi a wiase aduru no ɔho na sɛ woanhwɛ yɛ wiase bɛbi tiw adwamammɔ nyɛ o meka kyerɛ wo lesbianism ɛnyɛ gay ɛnyɛ tiɛniyɛ homosexual ɛnyɛ masturbation ɛyɛ abomination be very careful mm. korɔnobɔ nyɛ tramɔ nom ɛnyɛ mm. wie nom nyɛ kɔkɛ hwia nyɛ o medeɛ megu so a mebɔ dawuro te asɛm no ye sɛfo eh, nipa bi na ne wuma bi sista bi fra me sɛfo mpɛ sɛ meka m'asɛm kyerɛ wo na mesɛ di asɛm me nipa bi a mene ne wɔ hɔ ma yɛ ase ɔnyɛ me ho adeɛ mekaa ɔmmua me nso mepɛ no nti ɛbɛyɛ ndɛ na mesɛ woyɛ aboa na no si yɛ na mesɛ woaboa Sika FM 89.5. Afei na ɔgyina fon no so na mesɛ woaboa na sɛ si so bio busam sɛ adɛn afei na ɔgyina so na mesɛ woyɛ nea woadwen sɛ wogyae bɔne yɛ a don't call me I'm not supporting sin. That's right. Sɛ bɛrima no se ɔnkɔyɛ wo ho adeɛ ɛna wo nso se wodɔ no nti wobɛtena bɔne no ma wuawu meyɛ nkwa ma wɔn a ɛkɔ nkwagyeɛ mu ɛna meyɛ owuo hwa nso ma wɔn a ɛkɔ bonsam gyem nti sista kaate no mempɛ sɛ maba nso kaate no afei ogyina so a no afei no ɔsu nam sɛ kaate no na ɔkaate no ɛdi bɛɛ 3 days na ɔfrɛ da sesei menyaa no anaa na mesɛ mennim kɔkɔbu saa papa wokɔ asɔre bɛ wɔ Ɔsi Pentecost nam sɛ wɔaboa wate. Sɛ nka ɔka so ɔnkɔ sɔre koraa nka meboa no. Wote asɔre dɛm o. Nyame bɛhye nipa tan. Nyame ɔbɛhye nipa. Ɔnso dɛm bi wɔn nyinaa gu Noah hyɛn no mu. Wɔn deɛ ne sɛ sɛbi mpere bi asɛm anim a mframa yie na wɔn yɛ adeɛ. Ah, Mfiri. Tina wɔn ka no. Tina yɛ na yɛ ka no sɛ wɔn gyimi so ofiri. Wate aseɛ. Mepɛ sɛ wohunu adeɛ no ani so. Tiɛ nie. Nti Paul sɛ. Wɔkyerɛ sɛ obi a wɔfrɛ no onua yɛ odwamanfoɔ, anaa aniberefoɔ, Anaa aniberefoɔ. anaa ɔbosonsomni, Bosonsomni. anaa ntɔkwapɛfoɔ, Obi a ɔpɛ ntɔkwa. anaa asabofoɔ, Ɔwe nsa. anaa omimfoɔ a, Omimfoɔ. mo ne no mmɔ. Wote? Ɔsi saa nipa no ɛne ne mmɔ. Saa nipa Ɛnyɛ w'adwene sɛ wɔfiri mu ɛɛ ɔme sɛ wɔfiri mu ɛho yɛ kora yɛ nɔɔso yɛnyɛ ne nkakrakra masa. Wode ɔpa yɛ nkate kwan dasɛn kɛseɛ ma na fa keresi nketewa bi som wobɛhwie nkwan no nyinaa agu. Nkate bɔne ko sɛ nkate dodoɔ. Paa. The Paul sɛ such a person yi ne yɛ adeɛ aban. Mo ne no mmɔ, mo ne nnidi mpo. Paul sɛ such a person sɛ yɛtie saa asɛm wei ɛne ɛyɛ no wɔ church sa nka church da so gyina ne konkono yam nka hu tɔ church members so Deɛ yɛne ne yɛakorɔkorɔ. wode aseɛ yɛbɛkorɔkorɔ sɔfo yɛpam no yi na no kora afɔde a yɛbɔɔyɛ no Ɔbɔe. ɔbɔe paa Ɔbɔe. Nneɛma bi wɔ mo yam de mo ani ato. nneɛma bi wɔ hɔ a yɛmfa yɛn nto adeɛ kakra ɔbɔe afɔdeɛ no ɔbɔe Fiti prɛko pɛ nyɛ saa. wote aseɛ ɔbɔe young guy a ɔtumi bɔ afɔdeɛ 50 million ɛna fam ɛna fam nti biribi ni a mpanimfoɔ mo mfam ani nto fam kakra adwamammɔ deɛ yɛn nyinaa yɛabɔ bi pɛn ne yɛasakra Mɛko ma No! ɔyɛ adwene. Hwɛ o, yɛmfa nkaa no ɔno no yɛmfa nkaa no wote aseɛ wɔyɛ sɔfo ba wei yɛ kɔkɛ yɛbɛtia papa no wɔn sɛ nyame mu no ɛwɔn a wabɔntene pɛyɛ mistake na wɔn agyina so nti no mo mmiɛnfa mo no kɔkɔ yɛntu ne fo na yɛnyae wanyem nkwadaa mmiɛnsa wɔ daa no mu nyima na wanyem kuro yɛbɔ no kɔkɔ yɛbɔ no kɔkɔ sɔfo ba wɔn na ɛbɔ guitar ogya yɛ hwan na ɛbɛbɔ hmm. wɔn na ɛbɔ drums egya yɛ hwan na ɛbɛbɔ. satan na ekireti saa deɛ mmɔ no kɔkɔ. ɔbaa yɛ no ɔnte sa ne n'anim yɛ dwoo hmm, na dɛn na asesa no. wọ́n di ase Paul sɛ such a person. mo ne ne mmɔ ɛne ne mmɔ. ne di mpo. nti yɛn hwɛ churches no sɛ ɛna so Paul mo adwuma a wɔn yɛ ɛna no na yɛyɛ ne dɛ. Nti awurade wo soro biara nim. Yɛhu ne sɛ asɔre te sɛ mmɔkɔla dwom anaa kagye di adwom obi atumi wuram bi ebie. Sɛ wɔde aseɛ because ehu bi a nyɛ de aban enim. Tí asɛm ni wɔn a nam respect wɔn saa yɛ Pentecost. Woyɛ elder na ɔdi rough. Wɔn bɛ tu. Ne deɛ sɛ wɔn agu nneɛma. Deɛ sɛ wɔn agu mu ah ayi baayɛ no yɛfrɛ wɔn apɔso wɔn nyinaa baayɛ no ɔbɛ gu mu. Yɛnyɛ ne time na mmaa no yɛ beauty contest. Wɔn yɛ ɔbɛsɛ nneɛma o bua satan. Ne time ɛna mmaa no yɛ beauty contest ɛhwɛ mmaa yɛ to soso. Aburokyire. Ɛda so wɔ hɔ a matwe ato hɔ. Ne time. Ne time na ɔkaa sɛ wohyɛ trasa ba a ɛnyɛ hwee. Duku bɔ nyinaa wɔyi firi mu. Te na sɛ wɔn yi 1992 convention ɛna wɔn yi nan nso deɛ na wɔn de mɛnta ne ebu sɛ sɛ Pentecost na ne deɛ he. Afɔ wɔn ka Pentecost fo tie me. Wɔn sɛ mo a mo ba tie mo asɛn no. Efiri apɔso wɔ nyinaa so ba yi. Masɛn no ntumi time na Pentecost da so yɛ Pentecost. Wɔka ne sɛ obi te hɔ a na ne bu afu. Wote aseɛ? Mepɛ sɛ obi a wɔteɛ me no mede ma no si. Adwamammɔ te asafo no mu a ɔho awurade nna mu o. Obi yɛ dwamanfoɔ, obi yɛ niberefoɔ, obi yɛ sabofoɔ, obi yɛ tɔkwapani, obi yɛ korɔmfoɔ. Obi yɛ weed smoker. Obi yɛ gay. Obi yɛ lesbianism. Obi yɛ homosexual. Na sɛ wɔn ne mu adi afra a, honhom no nsi hɔ da. Ɔmpɛ fi. Ɔmpɛ fi. That is why Ananias ɛpɛɛ sɛ ɔne ne yere Sapphira de torɔ bɛwura Peter no mu no, ɔnkonkuru kum no. Ɔmpɛ fi, ɔmma. Nti anɔpa yi, metu all the churches fo. Moma yɛni asafo no ni. Na ma God spirit atumi abɛtena yɛ mu. Gyeme so amen. Moma yɛnyi dam ne nkekaeɛ a wɔ asafo no mu nto mu. Yɛnsiesie asafo no. Yɛnware asafo no. Eh, ma menkɔto quotation bi. Jesus de asafo no si ɔnantene. But ɔtenetene no. Ephesians. Ephesians chapter 5. Ephesus. Ephesians 5 verse. Yɛmfa mfiri 25. Ɔkasa fa okunu nom. Monnɔ mo yerenom sɛdeɛ Kristo nso dɔ n'asafo. Wɔn sɛdeɛ ɔsɛ Kristo dɔ asafo no. Ɔde ne ho maae maa no. Ɔde ne ho maae ɛma asafo no. Sɛ wɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho ayɛ asɛm wɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho. Ɔde asafo no si hɔ no. Tiɛnie na ɔdɔ asafo no but na asafo no ho nte. Nti ɔno awurade no de asafo no si hɔ no ɔde nsuo adwareɛ bɛte ne ho wɔ n'asɛm mu. Ayɛ no kronkron. Ayɛ asafo no kronkron. Ɔde asafo no asi hɔ animuonyam mu. Ɔde si hɔ animuonyam mu nkekaeɛ anaa mpomponoeɛ anaa yeinom biara nni ho. Ne mu ayɛ kronkron. Na ayɛ kronkron. Ɛdam nso nni ho. Ɛkwan awurade de asafo no si hɔ no no. Oh. Nti Christianity ɛyɛ pure. Amen. Nti obi a wose wote asafo ama awurade no ɔsɛ ɔma asafo no yɛ pure. Amen. Monhwehwɛ asafo no mu. Deɛ wɔsɛ mo to wɔn sɛ mo to wɔn sɛn. Mm. Deɛ wɔsɛ mo pam wɔn mo pam wɔn. Deɛ wɔsɛ mo yi na di mo nyi na di. Na nyame wɔn nkonkura asa aba n'asɔre fie ne asafo no abɛtena. Nyame nhyira mo. Ɔnyɛ mo kɛseɛ wɔ Yesu Kristo din mu. Amen. Amen.